Achame nana no yes na yehie mu wa afi mu de dikan ni yentimi nhia we na dikan ya yehia wa afi mu minim say standing committee ni committees ni de omu nyina hia kama mo mu nyina ya report no so e de amema ya de abrema mamu nyina mahwe me gidi say mo nyina manya kwan ahwem say ba say dru so a e beka yeto yensa frɛ yenia ye bi ohwa apomden ne ade honorable kwaku adwuma menu na register mat say regional minister na ebesi na 9 nti ye beja man na de ono enkra wode ma no obeka kire na nsa na ebekọ no nso no yesre abato ehwesofo Bronica Sem Electoral Commission Ashanti Region Director by saying omre hwe ne yenyi nipa baako a obesi ogua krona na ordinary call National House of Chiefs na yedema de na asumja hene ne yi no enti yebema wo modika ye no na wo manya kwa na regional minister de ye ne no anya kwa di enkomo no ne de ende mi enwa bia no aya ma ye wie enti ye frɛ register Abema Electoral Commission for no mo wie asumja hene de no wo mu wie na ye gya wo kwa na afɛ regional minister de afɛ ono nensem no be abroad your health de no be cancer the Chinese food so abanti this ensem no be doso ye hwe no miansa eni di mu mesre me kasa kakra me pese me di tuja se ye nana fo chia me ni di mu mesre me kasa kakra me pese me di tuja se ye nana ohine yi no se onkusi Asante mane enkoka enfonaya ewo National House of Chiefs no ono ne nana koche kusi mframa ye esumia ene ye damase insha Mira, madame le Ashanti. Tout va jamais. Ça me casse. MDI, c'est Mira. Je vous dis on m'a bien aussi. Je vais bien. C'est mais tu m'as dit Magic c'est tu m'as na ma ko die dwumadi no perfect senior Asante amamre ni amane ekire na ye di apija ebuso apija Asante man ye kan we nyina no o man ene wo ti me kwa ye se ne fata o ebe maga na so etumbo be gusu ayi e dia mo brasie ya kwa eni obu ebe mo pinfo mo hanyina bijise mo so beta machi ze bichi magine na me ba mo ba mo ba camp mo ba na me futupa am to di dedi adwuma city ye nyina obi bia o se ye me de mining engineer to be this apart from mining also no the view of how I was going to contribute, I definitely contribute to make sure say Asante mai egusu afani to my profile na Ghana so again. No na to for one say kanisre makasaka. Otumfuo Osei-Mensah abibim Asante hene nanano amai hene awashiwa nanano registrar only adwumayɛfo a wɔwɔ Regional House of Chiefs atitiri ne ani tira wɔtwɛhyɛ no ha menuano sɛntwerɛfoɔ ne dawubɔfoɔ ɛmaa ne mɛma a wɔtwɛhyɛ no ɛyɛ manigye ani ahohoahoa sɛ Otumfuo egyina Regional House of Chiefs anamo na wato ne
nsa ɛde afrɛ me ɛnɛ wei ne mpere mmiɛnsa a maba ɛwɔ regional house of chiefs for anim nansa na mɛkɔ sɛ wankasa wɔde bɛto dwa no Otumfuo me nua soafoɔ a ɔhwɛ apɔwden so na ɛwɔ sɛ nka ɔba ne sɛdeɛ mɔtɔ nsa frɛ no no nti nnura nnwummerɛ no ɛna ɔfrɛ me sɛ na yɛde message abrɛ ministers nyinaa sɛ yɛmmra parliament house na yɛbɛti budget ne nsɛm na ɛkɔ so nti ɔyɛ sɛ saa nɛteɛ deɛ a meba ha yi ɔsrɛ me a mensrɛ ma no sɛ yɛsi ministers ne nyinaa kɔ parliament nti me mɛtena ha na ɛsɛm a mewɔ bi a mede abɛto Otumfuo ne Asanteman na anim na sɛm foforɔ bi ɛbɛfiri mu aba no na megye nkra na anamdeama no nti ɛde twam a ɛda foforɔ a Otumfuo de bɛma no biara na mede ama no na wɔba abɛyi nsɛmfoɔ bi a ɔso yi ano ɛwɔ ano mɛsrɛ ɛnɛ dwumadi a mebɛdi ɛwɔ ha ne no mɛhwɛ bambɔ nsɛm na mahwɛ apɔmuden na mahwɛ akwan na mahwɛ ahonidie na mahwɛ atemmuwa nsɛm ɛmomasua kwadwuma ɛna mpuntodwuma bi a sɛbe bɛtumi akyɛ ama dankwama akyidifoɔ nyinaa bɛba bɛto a potɔ kasa no bɛkasa legacy projects ɛna dwumadi a meedi sɛ ahokyerɛ a abɛwiase nyinaa mabi akwa Ghana yi anamaw a meetu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nso bɛnya mpotodwuma ni ɛde aba Asantemantam saa nsɛmfoɔ yi ɛna Otumfuo mɛsrɛ na mede ato mmɔɛ no deɛ di kan no bambɔ nsɛm sɛ wode toto mmerɛ bi atwa mu deɛ a bambɔ nsɛm no sɛ ɛda fam kakra ɛwɔ Asantemantam first no kaɛkyɛ na wate highway road nsɛm ɛkɔ so na cattle herdsmen's deɛ adeɛ taka Fulani asɛm ɛno so dɛ wɔ soro paa ne nyinaa ɛba fam baabi a ɛha yɛ kɛse saa mmere paa no ɛyɛ Galamsey ɛno na ɛha yi na ɔtwe mmienu bi ni ɛnu na ɔtwe mmienu papa bankɔfoɔ a ɔwɔ forestry commission ɛkora kɔ tɛpampɔtɛm hɔ ɛma wɔn ne nipa ne bi ɛwɔ mpunumpu a nipa mmienu kora ɛfiri mu a afei na yɛka ho asɛm nti Galamsey no ɛdeɛ adeɛ a ɛdi nya ɛkɛseɛ ɛwɔ Asantemantam ha sɛ mefi hɔ a Otumfuo mɛsrɛ na makɔ apɔmuden no makyekyem bɛyɛ mmiɛnsa sɛ nan baako yɛ health project a ɛban baeɛ anaa Otumfuo mampanin ma mebɛyɛ Asanteman soafoɔ yɛbɛtoɛ ɛna deɛ ɛhyɛ agenda 111 so ase ɛna yɛwɔ ebi a yɛafrɛ no district hospital a contractor na wɔyɛ yɛfrɛ no Vamed ɛna tɛm a yɛareɛ kodiawu kɛse bɛka wiase nyinaa no yɛhunu sɛ na baabi a covid yɛareɛ no bi aka wɔ mu baabi a yɛde wɔbɛkɔ koraa ne ho ayɛ de ebi baabi nkurɔfoɔ hotel ne ade ɛne ɛkɔhehan ɛno nso infectious disease centers a ɛno nso yɛsi wei na meka ho asɛm Otumfuo ne nananom 2017 na mebɛyɛ Asantemantam soafoɔ no apɔwden aso ɛyɛ a ne ɛyɛ ho adwuma a yɛnwiiɛ ɛyɛ bɛkwae tɛpa kɔnɔwo sɛwia fɔmena kumawu afari ɛna maternity and children's block a ɔmampanin dada ɛkyampɔn ɛhyɛ ase
na wei no ebesi ndɛ no Otumfuo bɛpae yɛwi ate nsa firi ho a ɛyɛ adwuma tepa yɛwi ate nsa firi ho a ɛyɛ adwuma kɔnɔbo yɛwi ate nsa firi ho a ɛyɛ adwuma sɛ wiadeɛ na ɛwɔ sɛ yɛ regional hospital no hospital nankasa yɛwi mfidie a wɔsi edu mu nyinaa yɛde agu mu ɛhaw a yɛnyaeɛ ne sɛ transformer na yɛde ɛbɛ support hospital no ɔmo hu sɛ transformer na ahoɔden no ɛntimi mfidie dodoɔ a ɛwɔ mu no ɛfiri sɛ ɛno no number of beds no ɛdɔɔso ɛsen deɛ aka na ɛyɛ 40 bed wei yɛ 250 bed capacity enti na wɔ sɛ yɛkɔ serɛ enti yɛkɔ wɔawona na hɔ Nana Poko energy minister ɛne ɛne ne yisi de tena aseɛ ɛna ɔmo de ama contractor yɛsi 20 kVA substation a yɛde ma hospital no koraa na deɛ ayɛ ne sɛ wɔn a wɔn nimdeɛ no yɛte aseɛ sɛ 10 kVA ebitumi hospital no eti 20 no yɛ amɔma anya amu deɛ wɔn yɛn sɛ deɛ amɔma yɛ 10 ahodoɔ mmienu sɛ 10 ɛbɛ supply hospital no koraa na 10 supply the surrounding communities no eti nyame fa nsa ama sɛ ɔba sɛ hospital deɛ no ho tekyema a etumi yɛ adwuma na yɛyi communities ne deɛ ne 10 no ɛde communities na akɔ national one no so ne yɛde saa 10 no ama hospital no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkosi sɛ ebi a baakɔ sɛe na yɛnya fidie na ɔsɛ yɛtena ha akɔpem bere bi ansa na yɛayɛ sesei no menim sɛ afei kɔwieɛ contractor na awie koraa deɛ a buro yɛkyi bosome mmienu no hɔdeɛ na wate ne sɛ firi ho na yɛakɔ machine saa project no fɔm na yɛwi a apɔmuden adwumayɛfoɔ ɛyɛ mbɔ adwuma Otumfuo yɛhu ɛhaw bi a ɛkɔfa baeɛ na nhyɛ da ɛnyɛ haw kɛse na mmom ɛkwan yɛfa so yi amanyɔsɛm no ɛne maa no yɛ haw yɛwie mefa ne sɛ bɛkɔ adeɛ no yɛdi kan kɔ machine ansa na adwumayɛfoɔ no kɔ mu akɔyɛ training astarte fully agye patients ɛma akasa bebrebe ba yɛkɔ tɛpa nso saa nso de baeɛ tv aseɛ na mafoɔ so monkɔhwɛ sɛ tɛpa hospital no ayarefoɔ kɔ hɔ a ɛyibi do sɛ na apɔmuden adwumayɛfoɔ no ɛyɛ training wɔ hɔ no ɔmo amfa ne saa ɔmfa ne sɛ yɛkɔkɔ machine a ɛnyɛ ready ɛde sɛ deɛ ayɛ ne sɛ ansa na yɛbɛkɔ machine hospital project no ɛwɔ sɛ wɔn yɛ training nyinaa wi na doctorfoɔ hyɛ dwuma ase na wɔn receive patients ansa de ama president abɔ commission na te sɛ ɔkɔ commission no koraa na ɔkɔ gye ayarefoɔ dada ti fɔm na ɔkɔ na ɔmo yɛ adwuma a ɔmo gye ayarefoɔ aka sɛ president bɛba kɛkɛ na ɔbɛtwa ahoma no sɛ officially no yɛ commission saa nso na kumawu wɔn install equipment no nyinaa sɛ ka barima wɔ ha koraa wɔbɛdi madanseɛ nti ɛno nso no we are thinking of sɛ yɛbɛyɛ te sɛ deɛ ayɛ fam nanaa yɛama doctors na starte ɛkɔ hɔ nti wɔn ne wɔn nurses ɛbɛyɛ adwuma nyinaa bɛkɔ na wɔn akɔntrini on equipment na yɛtiri yɛ a na kea commission fam na ɛde kumawu nyinaa ɛda baako na te sɛ yɛwi ɛno deɛ ɛha wɔ ho a deɛ ɛbɛto yɛ dɛ ɛha wɔ ho no sisi ayɛ afare ɛha wɔ di kan na ɛbaeɛ no na ɛte sɛ sɛbi adeɛ no ɛno nso yɛ 500 bed capacity enti na ordinary transformer no ɛntumi ɛnsɔpɔto equipment na ɛwɔ mu no enti na ɔsɛ ɛyɛ new substation bɛyɛ wie substation no completely wɔn ayinstall equipment no bi wɔn wie na aban de wɔn ka nti wɔn si aban bɛtwi aka no aban wɔn ayinstall deɛ aka no menim sɛ na wɔtwe bi wɔn ahyɛ meeting ase a na wɔn sɛ wɔn yɛ wie sɛ wɔn ti wie deɛ a na kyerɛ sɛ contractor ne de other equipment
ɛbɛba abɛgu wɔde bɛgu mu a latest by December ɛde na kyɛkora afi kɔ bɛyɛ na ne de wɔn akyɛ wɔn nsa afiri ho because deɛ substation yɛ wie baabi a doctors and nurses no bɛtena no so wɔn si yɛ wie ne nyinaa ɛde afiri hɔ sɛ wia nso baabi a ɛyarefoɔ no bɛtena ne nyinaa Otumfuo and ARHC ɛno nso yɛ wie ne nyinaa eti the major problem a aka no ɛyɛ so bi substation no ɛna access road no so yɛmfa kuta no mu so ɛne ne asrɛ road minister sɛ ɔma contractor no sika na ɔmfa kuta no mu so ka obi kɔyarehwɛ ebi aka na ɔte no wura air condition nim ɛna ɔka sɛ mewuro me grass na ɔyɛ obi ɔyare na ɔsa akɔhome mfuturu ansa na ɔduru hospital a ɔayɛ na yare no koraa ɛkɔyɛ kɛse Otumfuo and ARHC kɔfanɔkye maternity and children's block sɛ wa muna mode asɔkora kɔbɔ fam wɔne kunua ɔmampani yɛbɛto yɛ no na nka yɛpɛ sɛ yɛtoa deɛ ɔmampani dada ɛkyampɔn ɛsi yɛ no so na totɔ kasa deɛ ma ɔmoyɛ deɛ frɛ no integrity test structural integrity test no ɛfiri na ɔsi gu ne nyinaa ɛgu yɛboa gu asi main structure no civil works no deɛ main hospital no ɛwi na ɛha wɔ hɔ ɛyɛ saa hɔ kɔfanɔkye maternity and children's block hɔ ɛna kaditia central market phase 2 ɛna Kumasi international airport phase 2 contractor no ɛyɛ adekorɔ contractor Otumfuo and ARHC wa okua pa ɛna yɛnya saa contractors yɛ a dɛbi a mɛka sɛ wofoɔ bɛdwumayɛ a ɛba dansie ne saa nneɛma na ne sɛ yɛnya contractor bi a bɛto wɔ ɛnam debt exchange program na yɛyɛ no debt restructuring no wɔn yɛ part of Paris crowd ɛntumi tua wɔn ka eti ama contractor no asesa na nneɛma firi kɔfanɔkye hospital no kaditia phase 2 no ɛna airport na deɛ hadne kɛse koraa no ɛyɛ airport no fɛ airport no na aka just 2% yɛwie ɔhankyɛmu aduɔkɔnwɔtwe ɛdi baabi a na yɛduro no na aka sɛ yɛbɛlenke the old runway no aba the new terminal no na ka domestic flights no ahyɛseɛ gyina the new terminal gɔma install every equipment a yɛhia wɔ saa airport no ansa na amɔ ho kwan na nkɔma bɛdwi ɛdandadaa no nyinaa ɛkɔ na ɔmo extende runway no ɔma increase the number of runway no na ka ɔma saa extende no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a planes akɛseɛ no ɛbɛtumi alande ɛwɔ ha yɛne yɛasrɛ ɔmampanin ne finance minister wɔma yɛ ne sɛ ɔmo bɛpɛ sika bi na ɔmɛtua no nti ɔmo ne Paris crafoɔ no wie negotiation na baabi ɔkɔyi sɛ firi no na ɔmɔde akɔhyɛ hɔ because yɛma ne kyɛ a aviation technology no ɛkyɛgyi very fast ntina yɛ yɛ adɛkɔmɛn bi a yɛ install no ɛbɛdu tam koraa na yɛwɔ bɛpirikyi ne nase na kyerɛ sɛ ɛsan akɔpɛ sika foforɔ ɛne wɔmaka nanam wɔntuo no so ɛkɔduru British High Commission many ambassador no kan ɛwɔ no so ɛma no ba sɛ ɔno so na no bɛtɔ sɛ anyɛ yie koraa no airport ne deɛ yɛni mfiri hɔ ne mmom deɛ aka no a sika no so anaa percentage aka sɛ yɛbɛwie no so ne apreɛ wo ama ɔmo awie agreement Otumfuo wofi hɔ ano aba agenda 111 agenda 111 ne ɛwɔ trɛdɛ baako wɔ trɛdɛ barekɛse ɔboase deɛ no ɛyɛ trauma and accident center yɛwɔ baako wɔ asiwa manso adubia asɔkɔre mampɔn deɛ no nso yɛwɔ problem asase ho nsɛm a ɛnɛ mene gyina ha regional security council other members ɛkɔ na ɔmo ne wɔn asase no so akɔkasa sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi atu wɔn na yɛdwi no ahyɛ ase nti ɔmo deɛ no deɛ ɔmo hyɛ aseɛ koraa ɛne ɛwɔ nyinaa hini yɛwɔ kɔkɔben apeadu kɔkɔben nsuta
kunsu edudama kɔdeɛ ɛna poama nyame yɛ adom na biribi ansankra mu a Otumfuo ade yie koraa ansa na afie bisim no nkɔ biyɛ no yɛntumi akɔmihyin kura ebitumi akɔmihyin bɛyɛ 6 abɛka eti kitire nyɛ ne yɛtumi kɔmihyin 6 no ne yɛde bɛka ayarasabea ahodoɔ a yɛbɛto yɛ a yɛwie na anyɛ yie koraa no yɛhu sɛ ka ayarasabea ahodoɔ bɛyɛ edu na nkɔdu no mu deɛ ne yɛnya bɛka ɛno na nkyɛn no yɛsan wɔ district hospitals a company wɔyɛ ho adwuma yɛfrɛ no vamed tia na manfoɔ taa frɛ no vamed hospitals ɛno yɛ ɔbaako wɔ Obuasi ɛno yɛ expansion and retooling of Obuasi hospital ɛna yɛwɔ Twedeɛ district hospital Suame municipal hospital Manso Nkwanta district hospital Drobonso district hospital ɛna Sabrunu district hospital ɛno etire yi a wei ne deɛ ne nyinaa no ebi a yɛbɛtumi awie ansa na aban wei tɛm no akɔ awieɛ ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no yɛwɔ deɛ twa toɔ no yɛwɔ infectious diseases and containment centers ɛno no ɛyɛ mmienu yɛwɔ baako wɔ deɛ a ne frɛ no Atonso Agbo hospital no a ne din ankasa yɛ Kumasi South hospital ɛyɛwi a ɛtwɛn commission ɛne yɛwɔ baako a ɛwɔ Sawia regional hospital hɔ ɛno nso yɛwi a ɛtwɛn commission eti infectious diseases and containment centers no nso nyame adom yɛwi a yɛ commission yɛ na ɛhyɛ aseɛ ɛyɛ adwuma efisɛ covid no ba baabi a ne yɛde wɔn ayare no bi aka wɔn bɛkɔ no na yɛ asodie kɛseɛ ama mɛba kwan aha na asodie no sɛ ɛsɔ kɛseɛ Otumfuo no kura wɔm ni sɛ akwan no deɛ bebree ama contractors ɛno deɛ namba no deɛ nka mefa sɛ nkɛyɛ a nanso no sikasɛm no nti no a aban ntumi ntua interim payment certificate no dodoɔ na ɛfiri kwan so bebree ɛfiri kwan no so a wɔn ni site te sɛ wɔka koraa na ɛsɛ wɔde ama contract na ɛyɛ dɛn eti aban na sɛbi yɛde na ɔka yɛbɔ no a so wɔnyɛ sika na ɔba sign aba site na sɛ bi kɔfa anwea kɔnta ekotwa mu Manso Nkwanta ne kɔkora sɛ previous and less bitrase if so ka sɛ de kwan no asɛyɛ afa na ɛnyɛ fɛ ɛnso kɛ hɔ no yɛde ama contractor red shop a wɔyɛ free Obuasi aba Gantano abɛsi Manso Nkwanta na nkɔde aba abɛsi anwea Nkwanta a yɛ over $240 million project then I'm say payment no ɛkɔ ɔhyɛ ase firi Obuasi ɛba Gantano adwuma no ɛnkɔ so yie papa nti akwan ne deɛ Otumfuo yɛwɔ ha ɔtɔ sɛ aban no bɛtumi atwitwa contractors no ka yɛwɔ big problem ɛduru baabi a na me akora memea no yɛ me mɔbɔ because adeɛ ne sika ne nyi butu mewa nso fi sɛ yɛtumi yɛ kwan a nka bɛboa me ka me nso metena so yɛ ne nyinaa wie a naakye me nam a mefiri so na mokɔ abɛtumi aka sɛ yɛyɛ kwan wei nam ka ho yɛyɛ kwan wei yɛ membrɛ so nso nneɛma no bebree no ohia asɛm no next asɛm no ama bebree ɛyɛ aka mehu ayi me nana bɔ mpata hene sɛ yɛane mani yɛ because the town rules ɛde gu hɔ no ma up to now yɛtumi ɛnyɛ yɛ a afei yɛ request sɛ yɛ terminate na yɛmfa ma contract foforɔ anyɛ sɛ adeɛ kɔ no ɛhappy nti Otumfuo akwan ne deɛ kadeɛ de ama contract nti yɛtumi yɛ mu bɛyɛ 60% kura wie a nka asusuasoɔ no ɛbɛboa yɛ na emu sikasɛm no ɛna ɛha yɛ amanfoɔ aka interchange ho asɛm nti ma ɛwɔsɛ bɛbɔ so kakra interchange no Otumfuo deɛ ne ɛbɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ a seesei deɛ component 2 yɛhyɛ aseɛ no ɛyɛ soa na soame no ɔwahyɛ aseɛ firi Anomaye Nkwanta ɛde nkɔ Maako
ɛno akora yɛkɔ site hɔ ɛkɔyɛ inspection na yɛ two component deɛ di kan no component 1 no ɛyɛ interchange na ɛbɛba Swami Roundabout nankasa ɛna component 2 ɛyɛ other roads a ɛbɛboa ama yɛstate Swami interchange nankasa yɛnya baabi a yɛbɛma cars no afefa mefa sɛ ancillary and local roads eti ɛno ɛna ɔmahyɛseɛ a wɔyɛ no sisi yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya enough directions a cars no bɛfa na ama ahokyerɛ no ano bɛbrɛ ase kakra nti ahokyerɛ hɔ deɛ ɛnɛ koraa na yɛwɔ double road na ɔmfa so no koraa ahokyerɛ no hɔ ti direction bɛma ahokyerɛ no aba deɛ nanso yɛpɛ kwan bi a yɛbɛma so ate kakra contractor no ahyɛ yɛ hɔ sɛ component 2 ne deɛ a yɛ 24 months no akyɛ koraa by January 2025 ɛndeɛ no ma wie biribia na mmom interchange nankasa deɛ ɛnuru hɔ no ebia na afei no ɔwɔ bɛyɛ 40-50%, but we are hoping sɛ ɔmbɛhyɛ aseɛ at least ɔmbɛhyɛ aseɛ ne yɛhu sɛ yɛahyɛ biribi ase a yɛyere ho a daakye yɛbɛwi na ɛduru baabi no Otumfuo ɛma mene urban roadsfoɔ no hyiae ɛyɛ sɛ yɛwɔ mmienu bi a ɛha yɛadwe deɛ na di kan yɛ Sofo Line Roundabout and ɔna Sofo Line interchange a ɔmampanin Kofoɔ brɛ so na ɔkɔgye sika no hyɛ ase na wofiri kɔɔda so especially wokɔduru Apiamenka University no hɔ nom a ɛde kɔ akɔduru Abuakwa ebitumi adu bɛyɛ dɔnhwere baako ne akyi na ade di traffic nti ɛsrɛ ɔmo sɛ yes yɛpɛ interchange foforɔ na mpanimfoɔ so sɛ ebi da hɔ no mu a ɛna ato bia bi nti mɔmɔ mmɔden na yɛwie wei sɛsɛ deɛ ɔmo sɛ yɛwie ɔmagu ne nyinaa ma no aka woduru Abuakwa kakra ɔmo wie ɛma congestion no ɛgyina afi kwan no so ɛna ɔmapanin Kofoɔ te so no so aspa interchange no ne ɔbaako a ɛkɔ lake kwan so lake Bosomtwe kwan so na ɔmo frɛ no lake road extension of that interchange ɛno nso yɛbaa yɛhwɛ nkrataa mu no yɛhu sɛ aban no ɛkɔgye sika bi ɔmapanin Kofoɔ kɔgye sika bi foro agent français nanso yɛgya to hɔ enti na ɔsɛ san revisite saa agreement no yɛkɔɛ ɛna ɔmote aseɛ sɛ ɔmo sika no ɛbɛma ɛhɔ no deɛ Otumfuo ne nana no mɛtumi aka sɛ ɔmo sɛ yɛwie mia layman koraa deɛ bɛnamɔ deɛ menim sɛ yɛwie a ɔmawie de akɔsi Tumpaase junction ɛno no project hɔ no na wɔ mo akwaa nsia deɛ di kan no ɛyɛ kwan nankasa a ne yɛyi afiri single lane akɔ double lane deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ bridge no a na wɔsesa no so wɔ Atomsuo mu hɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na wɔsɛ ɛyɛ lorry terminal ɛwɔ Tumpaase Mpanta hɔ deɛ ɛtɔ so 9 na wɔsɛ ɛyɛ storm drain efiri baabi ɔmapanin Kofoɔ yɛ bɛsi Idwa n'akyi no 2 kilometers ɛkɔ anafoɔ downstream ɛno nso ɔbɛwie baabi aka kakraa bi ne so ɔmo bɛgu bridge dada no agum na ɔma linke deɛ ɔmo de abɛsi bridge ɔmo ayɛ foforɔ no hɔ no ɛne deɛ ɔmapanin Kofoɔ yɛ na kyerɛ saa 2 kilometers no ɔmo awie wɔyi koraa na ɔmo yɛ hɔ kakra no wie no Otumfuo Friday na yɛwɔ wɔ aseɛ hɔ no ne nyinaa fi hɔ this year yɛ experience a single flooding ɛbra ɛwɔ hɔ last year so the same yɛ experience bi hɔ ɛna n'afɔ hɔ no so yɛwɔ bridge baako a car na bɛfa so ɛno nso ɔmo awi ɛna ɛwɔ bridge baako a nipa na bɛfa so pedestrian bridge ɔmo awi edi 6 components no baabi a main layman deɛ mi hu saa kaa yɛ storm drain kakra na aka wɔ baabi ɔmo ayɛ bridge foforɔ ne ti bɛgu bridge dada na gu na ɔmo alenke ne mmienu na kyerɛ saa project ne deɛ yɛwie sese yi wɔn bɛfa kwan no so no ɛbɛdi adanseɛ sɛ traffic bebrebe na ɛwɔ ɛso ate kakra deɛ bɛho ne sɛ yɛsɛ wɔn install traffic light na ɛsɛ traffic kakra bi ɛɛba bɛno deɛ no bɛka ho asɛm
near how we can regulate it, say the bear example for traffic casino, every now, a final idea, and I'm going to give sanitation. Otumfuo and ARHC. You say I'm going to give sanitation near my special waste management, waste management near my canal water. Now, I have Yadi Regional Coordinating Council, Yane Zoom Lion Aquapam. Ethiopia media no mona wango se cages bi SCC media no Royal Park and Ayapia. So we can see here a very few confused. Let's say media in our Royal Park, our kind of thing. We don't need in our PTS and white and no B55 Bruno. And a greening the city. It is really to doing sustainable cleaning, greening, and beautification of Ashanti Region. Now, through our project, no Zoom Lion, ever 13 assemblies now, a work greater Kumasi in a compaction track. But said the level of the access and Murana, a Shiana. And I have planted trees, you know. Say, more of her, you know, bear in my phrase. Now, so full light at I was a PT or red and white. Carefully or PT red and white. She say, yes, I associate and adapt project in another program. Ye be PT media a free Joso ABC BRI for Nina a Petino red and white or master is clinic. If red and white. Na ceremonious teaching na kept the piano, we beating red and white. Said the bear, you me, ama, or my no acting na, and I'm not watching the wife. And I offer having so let I have been Casepa. Namaka, a phrase, a fraud, and a fee, and so you shed the even in Fabian's Chamberano, a crabby, and a the Regional Coordinating Council, yeah, said. Yet Krata am assemblies in Nina. Set a free broad chiposumi a decano. Achapra could see broad chiposumi and Sanabia. I was so be a dissolute major freezer, a whole area. Now, first, no, the name manager very successful. They said, area of Pileli, Pileli, no, and a name one, friends, a former Adidio. Nene Musa, Kwa, could see Atuzu. Na ebia asokorema mpofwaye nebia kiye nanye nebia skwafwa nyawode eti obi disilti wosoro hono ne fofo na disilti no oboze ne faso bia amaso but this time le owati ase se asokorema mpoya na kiye biye no furu ye na sokoye enoka ho bi ela ama ese Friday na neba no mahuse as an echo. Now, we are sure that it is a figure and Sana Abosome 9, or Good Chabosome 9. In Suna has Yato Cassia, Sa is Yina, a book money, and maybe credibility secret, and will be secretary and go. It's really a Kubianti Bida, Nina, in the free yes. Care and so one homework. One more project be offered holistic reinforcement for sustainable development. Na enono omo still na ban na saa de no sisi o ma training enipa ahenu aduanan o mo saa project no na saa enipa ahenu aduanan no emu ahenu o from source separation officers o mo le begina ba bia o mo de containers ni besisi na ewura na ade ba no be de kisu so we rubber fa kuwi we degradable fagu we na de ni ade fagu we enti wo training nipa ahenu ene nipa bia na aka no ye supervisors and drivers na under our project no o mama wo
compactor trucks no and compaction trucks no and okay and more 1,000 containers out of the BCCR now 1,000 containers no emu ahanai the capacity is 1,000 cubic liters on basis baby emura no edoso kese no ahanai and on board 240 cubic na just almost so areas of area of the brand so the doors kakra not the sure 300 containers and on 120 cubic and also 300 sa 400 300 in Kambuma and the containers makoma api only even eating so our program here afi no mashasia o ye training and we household toilets now we know the I say yes so mun training and crofwa o bit my household toilets no na yes say afi na yes sign akofa crofo ebi ebache and I judiciary the Otumfuo and ARHC only when I'm commission appeals court judges for the and answer na Ninia Penny former Chief Justice Ninja Ebifiso your commission 24 courts Nina so accommodation account and this affair there now or commission court na was call fair accommodation and my card we don't see court and accommodation account answer no your commission 24 of them na kabe and I was your commission and no the nya commission the you are winning the you are baby we are waiting say the new Chief Justice no obenya bread na fi waba na go ba bi no ni apolishi and also aka some legacy projects everyone was sending na Otumfuo ya ka mo asema wi ba ko ye zip line or the medical supplies airport o menana mampon mahene asase so they say initially no near the year medical supplies but now say was so I want to be by or your one kind of drop also secretary Afran police what we will soon let you know and your funia if you really let us a woman to me for examination papers no never say a cause of mine for her. Episode say, one use of my bedroom, name drop examination papers, I do feel. And yes, Colano, and then so many. Tiene, Musia, Asoya, Swafo, Locasai, or also Tiasia, and Emma also applied. Tizzy, look ahead and said, you don't move according to agreement. And maybe I walk a how beer. Yet me you ho e bra esem na ade no you ade mu to be briba o betimi dia kwa no ma ko deliver na o mo di amai in fact o mo ye duma ayeso ko e mai ela yo ko asi airport phase 2 no Otumfuo and ARHC am say dey kan mo ase ela Kedia Central Market phase 2 so we dey kan aka problem Buakra inland port and also airport Otumfuo say there be American. Me how I want say there was a railway connection from Takoradi to Buakra. Maybe I extend it even to Nahini. And answer from Tema to Buakra, near extending to Nahini. If we say, me man be Mudia, you inland port. Nasi the railway linkage from the seaport to the inland port. Every demand the function to me every pay. Because now we be in so open transportation system. Let me have far goods be none born so about for my railway. Because yes, I get the military track. I'm a factor.
containers na be go one credit a final a person increase durability no crowd also one and as to be a businessman no offer me a good tema now so that to greater track if every tema no be a good one crack and some also offer at greater abefa free one crack no that what amalia and the offer free tema no that echo street as an ample eti amarewe no ya di nyame kese eti embassies na me call ye nyina no me ni wo mo eka masa so far embassies ni nu anam se amaya rehim kakra am fancy project kakra do ene ye Canadian embassy wo mo see submit project report no the feasibility of it and masachi wo nyina mo say with the current economic situation, me and my minimum, there are two possible financial models. Low the Omunian film, because another some of the Mako Bokosina, a bit my every way. Name of Yenfe BOT, build, operate, and transfer, and now PPP. Some you read the ABA use those options now, very possible. And we Canada feel China for us what you have to want. Before the end of the year, yes, almost submit to proposal near Vancouver, Penny, the only barrier to October, Penny, no railway minister and PM, no visa, I did it my near then also have applied. The account will be Otumfuo and ARHC, Emra, more baby, I did before, and I we make us with the aggressive as name and the prism. Because I do for I did the FPA name of the office name was because of the ICC there before now we have colonial buildings now. Let us say and if we grab who get the food they do we grab one then we was TV and a man so we took one among. So you say, oh, almost 6-story regional coordinating council administration block. All my share was ABA new next year, September, no matter once. Every and the only Otumfuo many Bibiama menu in idea, but I'm because as I recall, the other two colonial for and one as we are. And to read about that, Miss Macas and person. Regional coordinating council, administrative block for fraud. I will go so the plans of Yeduma, data, not Sayeduma, and that. Me as well say, omit me every mine. Otumfuo the next one, I come myself here. Mature efforts to secure investment into Ashanti Region. So far, embassies now are US Embassy, China, India, Israel, Canada, Germany. US foreigners show interest in the fight against Galaxy, especially on water bodies. And then we are ambassador of the office and some member and we are accounting and coming. I have discussed you. The actual report now see information account and information at the camera. Now I am making sure that in there now near the feasibility report nothing will be all waiting to acquire. Yet they keep the sales free insurance because when Suano me my dream ne pon America crap is so be our ne kwanya ubiti me treasy easily or like so be akosha forest in baby or here ma so be am you asutra and now we nya system be am ti me ho over friend in so dey obi ani baby ofiti wo e obi ani baby ofina mo sanda ko opre ana fa ofa oda obi ani baby oda ti mo e obi ani baby oda ever far and some of so if we can track no be away be ma wo so be ya stop one margin no e bit me akon no enter ni akon bi na fa yes akon asase so e be ti one actually interest
and Canadians and also I show interest. Say, don't try now avoid error. One million also requested for the report. Indeed, the Alabama US Embassy and maybe the Alabama Canadian High Commission. Now, baby, I'm required no come a International Conference Center, International Theater, hotels, tourism, multi-story car parks, and American. Now, tourism also, microphobia, if you were US and if you were China. China for also about normal water. The pre-woman said, and the whole medley was some China coin. Now I have my ability for leak and crew. Now keep it my cable car every copado that you can see abono. Now if you cable car maybe a car to soon a share. Now yet me organize motor and bicycle race around the lake. But how much you interest on some part of it? Yes, we have some organize a proper before but they are near the because when you have to say if you are motor race and now bicycle race around the lake, and not also hotel patronage, you know, ever cost. And yes, retaining visitors and around about the 200 properties in hotels and so if you are Siena, would be breaking in Grana, among performer disillusioned. And it's so far with now Chinese embassy, you know, or we are going, you know, or would you know, we are said. I didn't know Canada. I prepare some better. Never on Pessaya, me. A coffee name, I can't see a pepper. But one will fear commercial rifle. Almost the year or more fire hooker. Now the Yako, no may you papa wet yen, no my Yako, areas now, Yakanina, baby, you movie. Or more the fire hooker, or if we have 15th of October, then they do 27th October. It's your hotel name, a dinner transportation, Nina, Canina, or one fire. She could roll pen for American, you know, Jack, Eddie Jerry, or one ambassador who said, oh, near him. Now, from fire and call. Now we are there, one GB, ever be there, also come, send her. Yes, I am going near you. Back home, medical supplies and equipment. Now, you know, all produce mainly for military. And you know what you fine. Your name Minister for Defense, Betty Hunko. But meanwhile, or more component here. And military for one in Yamaha. Sebia military for a call a con. Nibia in two account be an Namibia can be a Modia Loban. One more ground is so much. Just less than 2 minutes. No more than that. It may be what you say, over to us and so on. Your accident and emergency war. Almost really I can't go here, and also more than 2. And also, it may be a name with any chance. A bit civilized baby. It won't be to say, only a best taxi. Now, once I any defense ministry, no so they did go. So, almost here prepare say, or no, no, my neighbor made a man what he has said, hospitals don't go out, wasn't to me, need I accident war. She was said to be a home. Nanya Memphasama, Conchebi Banning would be 2 beer, yet media soon entered temple. Mujanepcha. Now, any parents who said it. When Yanampa, as in said, would have been 2 now, was free. Any company back home, I'm sure about this time. One effort digital credit system. Ghana, the culture of the sentimental. It on heavy, no establish be letting on the region for flag on which me a call. And I have drafted agreement. You were even working group by your platform.
our interested in commercial rice farming. The Otumfuo and ARHC, Rebecca Chero, Roma, me call ana kuma woman you know ebo ko cheche mensa sene bi wo afra nsu no ema mene China for no pe ko fere mu tiki samples e ko ye ho ntuma enu nda che no o ma me ko na na te pa hine ho ebo no so e ko fere de e na o ma e ko ma ban en so ko fere ma ban en so de and you see no o no before the end of this year they fix it as that date now on the back. Tomoba, it was not a church of Sasina, Otumfuo and ARHC, so we did 2 more. They almost at the commercial rice farm and also a bit wine. And I had company back into dairy products and rearing of cattle. Into almost a long can sell one now called not being part of Ashanti, Sasia. On betting the eye. Now you can have problem with cattle or mine. There be the Tokwa Edda or 1 year and then Genie or 1 a year a new food near the long. It's almost all bar. They are almost so many Nana Edrahini. Every couple like to say, kids or bar, your papa who are not obedient near Corona, Mount na sasase ne bi o ha o de be mayanya na ye ho na se o betimi a establish category ne bi ho no ma ye dairy products no so bi ho no no so e be boy na ye ko university Hubei University of Automotive Technology no ni university a wo China forecast na o mo ye do na e ho na kunu na o ye ti wo frɛ Kuno Automobile City. Then you call as I go the your cars and it is a home and tracks I can see. Then a call the beer or mere tracks, the little fuel, and then the cool store, different type of trucks. I already. Now, fortunately for us, Otumfuo now we are chancellor now council chairs why already know. One more relationship kakra. Confucius Center. Confucius Center no clear university. Emso on the commission 19th of December. Enti near no can and I feel no can say so ba na possibility no ba me ka tro say me ba be say possibility no what there near go ba na only chancellor and vice chancellor near say give it me a collaboration be with them, no, they are all technology, na ya fe de no. The company bia so produce rice equipment, or manufacture rice equipment. So we are prepared say no rice growing industry. Na say partner be all you prepared to partner a private person. Say you are a private person, no. Maybe no banking, no equipment, no, or my sport and their brand. And no say like manufacturers representative. Oh, Otumfuo me do be no say what that woman. Right up to me ba niema be 9 bi. Na was kwa me kodi hu tuma. The edikan no na ye appear to kokobe asaro ba dem seven na alagraja ni mine ni bisa separate bia ewo odano so ofi anwa kwanta e kope kwai no enye na akwan no so fi anwa kwanta e kope kwai akwa kusi dum pass no eno so asai pa me kasa no me ma no ba na mabedu he de metima yam na kusi no na o sebe so meka say be no break it no me chire say sa break it e ho na contractor na anya de o ma no ko chef nti zuru to kase ti bu fa so e de no de metima yusu no for now na emom de na aye fidie kase aye ofri apiedu e ko dunya Otumfuo and ARHC sisi no break no be yem yensa o ma wi ba ko
kɛseɛ paa na hia no ɔma bi ɛna ɔmo yɛ second one second one yɛ korokoro third one nso yɛ ketewa zo ne sɛ nsuo no dɔɔso bebree paa na tumi afa nti ɛno deɛ nyame adom ɔmo ayɛ ɛna ɔka aduane kwanta bɛkwae kwan no ɛno nso wanda so ɛwɔ a ma ɔbisa me nam ka sɛ ɛna koraa mo kaa meka sɛ wode yɛde ama dwohwɛ ne mu sikasɛm nti yɛne dwohwɛ kaeɛ no ɔno nso te ase a sesei ɔwɔ saita ɔyɛ ɔfu adwuma nti obi a ɔfa bɛkwae no bɛhu sɛ ɔyɛ ɛho adwuma ɛna asuofoɔ nsuo yiri no nso bae ɛno nso yɛyɛ break foforɔ ɛwɔ ɔbade no so ɛwɔ asuofoɔ hɔ a ɔmo nya wi break no tɔmu wie a na yi to break foforɔ no mu a megye di sɛ nsuo no yiri fa kwan no mu hɔ ɛno nso ebi a ano bɛtwa ɛna deɛ twa toɔ no Otumfuo adaroma mewie na mekɔ no wode dwumadie bi hyɛ wo nsa sɛ mehwɛ sɛ yɛbɛtumi a wode te beneficiaries a kɛdetia phase 2 no stores no ɔmo bɛnya yɛahyɛ aseɛ yɛate committee nnipa nu a ɛda so ɛda me wɔfa koraa wɔ so bi me wɔfa engineer ɛtapɔkɔ ɔka wɔ wɔ ho ɛna mede me regional internal auditor ayɛ chairman nti ɔwɔ so a ɔno nso ɛyɛ ho adwuma how kakra yɛnya ne sɛ doctor no a ɛyi ne wɔdɔ hɔ doctor du na software no wɔdɔ ɔmpɛ sɛ obi release ɔno no software no a ɔse kiemefoɔ ɛde ne ka nti still yɛne ne ka kɔɔ ne ɛbɛsi yɛhu software no ɛno na ɛbɛtumi ameahu really ɛnneɛma ɛwɔ mu because print out deɛ obi ma printing deɛ wɛwɛkɔ software na de ɔprinte berɛ ɔne de asesa nti yɛfɛ sɛ nka yɛhu software ne yɛde compare nneɛma na ɔde maayɛ no na yɛhu ɛna asa akyerɛ mu sɛ so ɔmu wieɛ no a ɔmo nkɔ back to 2015 obi a dedi wɔ mu biara no ɔmfa ne receipt a ɔtua for the shops no kɔ ɔso bibiara na ɔmo gye sika nti 2015 ansa na project phase 1 no hyɛ aseɛ wonya sɛ receipt no ba na ɛnokorɛ sɛ saa adeɛ no yɛ wo dea sɛ woanya bi ama a ne bi a ɛkwan afa so nyaɛ no ne kyerɛ sɛ woakyerɛ na yɛde ayɛ dwuma Otumfuo sɛ wonana mafa mɔmmerɛ bebree mofa nkyɛn nneɛma no dɔɔso ne kura mebɔ mmɔden sɛ metwitwa so nti mesrɛ mo ɔde ma wie nti Otumfuo mɛtena ase sɛ ɔma kwan a na afei ase bi sɛ bi obɛdi baba no na mabɛyia no meda ase pii nyame nhyira wo nyinaa ɔbaeɛ wakyerɛ nsɛm ahoroɔ nyinaa megye sɛ ɛwɔ asantema mu ne deɛ ɛbɛha nananom ama nanam so anya kwan abusabusa nsɛm ara ɛbaeɛ wakyerɛ nneɛma ɛwɔ asantema mu nyinaa ama nananom so anya kwan abusabusa ɛho nsɛm asibiti ayaresabea dodoɔ a yɛhwɛ anim nyinaa waka ho asɛm akyerɛ Eurasi asibiti ayaresabea dodoɔ a yɛhwɛ anim nyinaa waka ho asɛm akyerɛ nananom ahu deɛ nti afɔmena ne kumawu no mu nyinaa deɛ wɔho bia wɔmate Eurasi nananom ahu deɛ nti a kɔnɔmmɔ ne kumawu mu nyinaa yɛnwieɛ deɛ wɔho nyinaa nananom ate sɛ wia afɛre mate ne nyinaa Eurasi sɛ wia afɛre nananom ate ne nyinaa aban deɛ a 111 a wɔyɛ nyinaa masa ate deɛ ba asantema mu deɛ aduro nyinaa Eurasi aban agenda 111 deɛ a wɔyɛ deɛ ba asantema mu ne nyinaa wate ne nyinaa akwan wodoɔ ne ho nsɛm a ɛwɔ mu nyinaa waka akyerɛ nananom Eurasi akwan ahodoɔ ɛne ho nsɛm a ɛwɔ mu nyinaa waka akyerɛ nananom Bruni kasɛm sanitation bɔɔl asɛm ne nneɛma nyinaa so waka ho nsɛm nyinaa kyerɛ wɔ ha Eurasi Bruni kasɛm sanitation ɛyɛ bɔɔl ne ho nsɛm nyinaa waka ne nyinaa kyerɛ nananom gye sɛ wame ɛho nneɛma ɛkɔ so nyinaa ne banbɔ korɔ no a na ɛwɔ hɔ ɛkɔ fam ne nyinaa waka ho asɛm akyerɛ Eurasi wame ɛho nneɛma ɛkɔ so nyinaa ne banbɔ korɔ no a na ɛkɔ so ne nyinaa waka ho asɛm akyerɛ galamsey nso waka ho asɛm akyerɛ Eurasi galamsey ɛno nso waka ho asɛm akyerɛ nyinaa wame ɛhono deɛ ɛkɔ so ne sɛ na onim sɛ ne sɛ yɛ saa ma papers yɛmfa nkɔyɛ community mine a
and Ray said the street forest Yakukum will be say a Nipako or Nina at the anymore. Say, Mammy, said, Abaya, she said, young Mapine, young fat, yes, and passing a pamphlet and see you. The same forest, 7 Yakum will be, or sending now once a Mamma. Nasiania Dano, sir, or who said, and 70 be our dinner crane or come on the crane in our chair, said the city. So, you are said as a dark region minister, and all the dog of Papa. Said 70 more, 1 million and a crew now, what can you pay? When I name was a one chama, one to win Yaman and cancer and Shepobia, who names her intimate. So, you are saying, with Jan and one mark and a crew, so what to me, none and one, no one shall be a more intimate, I intimate. You walk in your answer, Sir Quine, Sir Hospital, said the end, the watching Munano, yeah, Obesa DH, Akre, said the baby, Yamai. So, said the watching Muno, Sir Quine, Sir Hospital. Nina, the Wakama, so Obesa DH, Lawrence, the baby, Yamai. And the Munyan Jessica, some dear, and Shannon some. So, you are saying, Yanni, or Nimuna, Jessica Sunday, and Sherry Minister, and also just walk away, La Sula, one crayon, when you be. So, and also, just what the Saturn say, La Sula, one crayon, and some when you be their Baba. It is a empire near Babo saying, Yamaba, Nimdiani Yansan, no Nana Kuma, so it does it, and Kosoban, what was one, and you be near when you're there by a brain. You are saying, Empire, and I'm a body after the cheese, and I'm a Yansan, and you also be saying so, and Sabacano Yabba. And all I can say, Monsu, a dear near. So, you are saying, I can see, and I'm Yanso, a dear near. Metia me who's an animal pe conquer, call man, Penyo, Coco, Cassie, and she a peway. So, you are so today, so you will an animal pe conquer, or catch your company, say, a peway. Airport, yeah, as Yaka crab near resist you, Yakoka, Yakoa. So, you are saying, airport, Yaka crab near me, says you, and no, it's better one and one carcass. Acquire more can Yachis can Yakoa can be. So, you are saying, acquire more can once a Yachis pay, yet Yako can be. And you must say, why? You are saying, another so you must say, why? Contract a man of contract, or buy and yet never chose a man of contract. Now, after near Brenner's on yet, and Nisika, Yamfamano, what was an Amanakacho? You are saying, contract a man of contract, yet never chose so many Nisika, Yamfamano, and also what was some. Indeed, Monana no, yet natural knows one yet, yes, we are said the anything. You are saying, Monana, yet natural knows one yet, Nayana also, I said the anything. Yes, we are cocotti being you catch as a Nanampa and is a or compensation is Kenny on Tinania. Yes, we have no monocrenobi. You are saying, or catch of Nanam said, me and now, say, so you couldn't. Now, when you catch was a walk, I know, a music you are, how's welcome, no one I want to have. The Yati, Mumia, so young from the house is a Sumbutuana Mone, Yako, Naman Penino, a fine. A diet is a car come see at the my inferior saying the name for my. So, you are saying, the Yati, Mumia, so young from my near one, a Mopa, as we went to Aqua Bible. The day is here, a car craving, Scassan, a car, Seba, every day, nearly to one. Regional house is a yes, baby, I don't know the idea came here. So, you are a regional house, is yes, you are very free. I don't have the and here, what church, mammy, one won't mean try another. I was in an anina, Cosisicasem. So, you are saying, what church, mammy, was one to be in Trotron, was another Nina is custom. A 2 delegation airport, I prefer baby, a drone, to say, Nancy, Yaya Diane. So, you are saying, today, Yama, I say, 2 people, then Yako airport, yet drew near her, in Yaka, yet, standing committee. So, health committee, and now hospital, Wakako ready, ATI, so, you are a standing committee, some more health committee, and then get 2 people near CIA. Yet my and no, never Boama, yes, you who say, I'm passing Necos to say Necos to say Necos. So, you're a single man, see, dear, train you to one, the best man for me, who say Necos, say Necos, say Necos. Now, Confornoch me, Quemian and Yam who call one, I do being print because here the essay, and I'm a yes, and the Yin and come on near again to one fancy. So, you're a second Confornoch, or no one, we are the Hoko one, and you correct the airport, who say, I'm here, and
Yeah, don't think about that phrase. Yan to one influence in ye. Nti yɛna na idea wɔda no a wɔyɛ ne yɛn nso yɛbɛtumi aboa ne yɛhunu aha yɛ sei committee kakra yɛakɔhwɛ wei ne report na ba sei na hateɛ airport yi yɛsɛ akadeɛ na wɔkyerɛkyerɛ mu yɛakɔ hɔ akɔhwɛ yɛnkɔ ɛno asa airport no ana siwa ne yɛkɔba ɛbɛɛ dɛn ne yɛtumi afrɛ airport company anaa civil aviation anaa minister for the transport anaa ho abusa nsɛ sei na teɛ so you're saying the nine year old na yɛn nso the necessity the better and yet to be part of her and said the airquay and I said we it's near to civil airport when for down on Yakumu and your way near why I wanted to Yama the way that my adesua so minister Odano or Nancy or YBB STEM science technology and English and mathematics or YB was all by YB schools do send yen Asante member Yahuno. So you say won't put them or a beer or Wahuno Wabusa. So at the end, ye be a year or so you are saying the father is young minister Odano or 2 1 more to master and then 1 year my again. Oh, what a woman was let me to 1 among some good minister, my minister, and Palasa in the co school way and put them more. So you are saying, and Palasa in the co school and put them more. It's me with them. Nina and near my yam so ye as I dare say was you. Ras, when I near my and I said, yes, so I was you. And this idea, you better also an anano, now buying so I an idea, now for Debia, and was here to fast. So as I said, district assembly crab war honor. So DC or Hokra, Munu Brown and she MP or a member of the district assembly, no, Breben or Baho co meeting a bow man aircraft in the theatre. So you are saying, one yes, I any event house and another man, near my head, district assembly, MP or one area or. Kumasi Metropolitan Assembly, MP say war Kumasi Metro, so many members I was here, but do say na about meeting. I may have who say in it here. Kumasi Metropolitan Assembly, MP say now only members. Do say na about having the airport was a good year assembly. Auntie Menana Waba was say, I say in it here, Dan Creja say in it here, I say in it here. Ye busan or church dear. So Yania so near and put them on Nedi or Dan or no ye to Abaman or Quack, Abamono, a Coco Parliament, and one also cast for Babuama ye, or but the street assembly of her development echo. Now I know one I can't. Well, and the Quina walk on once and one more or down on the end of Abacancho. So you are saying the 9 year about Abacan, you knew from the district assembly, MP, I have said you were down here, you know. Oh no, it's been leading to town, so how you may be a so no one man, and I'm say this I am because I know what you do now. It's me, didn't yet Nadama, and I know what I know what joining what come on Ukraine now, and I quite you need scared you a quite way made sure boy ye, as they say that here, what waka. And yes, so was here who says, I tell the Aquamba never fast. Sikani Yachan won't cry and Chen Ukmasi. So, the answer, Uncle Honey, as we had no actually big now to be a could be job in China car, no need to Sikani Frink ran ever. So, it is Yaban, the Mazuka to say the car contract went to annual Yamoson to on what the Nina, Master said, Mummy and Jack Pines, you ever fast one. You bet me the baby a tiano, and so I am I. So, the reckon say, none of you are come on the green and what can I say? Sabi, Aska, nice, scares Sabi, and check I check the Mudu do say anything I'm bringing to one almost a concrete. Now with the actually yesterday, I pray up here for the money. The mind, the near tier, see a budget too. So, if we are budget here. Na ve ye bechichim so ye bechichim we kwa ha yaso ya so antuma na etia na ma chi na ma ha ye che no nkran so you are saying ye budget ye ye chi we kwa ha ade ye che no nkran ye so ye ha ade ye to na won kon kan ye ni kudi ye chi bi ye so ye sa che but standing committee abohe we na ada no mo me ye ni ye na ye so
a day befriend no near near Canadians or Canadians we can be as you and I'm more saying that here. Now you come. That's a very common point. You're a Sunday committee will not down on next form, and then another come home. Now, yes, we are two and more, and they're very feminist, you know, all can yes, we are kind, yes, we are two and more, yes, now, Osei than I say, Chinese for our coffee more bay. Yeah, resumes us all no more can year, she said, yeah, be an Abuami and human yaba, as Ashanti member, and Tinin Empire, Bobo. What do you want to come on? Be any bay, Yani, a canai, as she shall come, my. So, you are saying, remember, so was Papa, Chinese for our coffee more bay, you know, more can you, Biana, I hear now of and then also at the last meeting. And I'm a fool, you also, me just a fool. Prime Minister, a fool. Send an animal year fool, a warrior, young Posema, and now you debate Yamana ye. Industry I came. See it with your mango, now for a day fruit processing. With your way, and near processing. The any idea then, a day between a broker, some word, dear. My boy was, I said, the hope of no one's word, dear. You pay Opemsuo between industry, no one's will be processing my near day. The any ever feature as a man, and almost what the fool enough, yes, we are paying industry, but processing my. I was here to me your money. So, there are no errors and no Munti and one sentence. Here by my catching and no by one shame. Yet the Muslim a free, a fool. Young Muslim, the man without a yard, next year down at the Yaman Jews. The brood of a year near the moon, you must have a bois. Nina, before my mama, no industry no raw material no if you know and no see the industry am na so you are saying industry no raw material no and no yes let me there am na yen kwa from yen no there see a peduma me na no be den yen ayam boy ho a enye so you are saying yen kwa from yen no there e be den it my up na no yen ayam here ho a the pajamas have been there, that's a papa. So, a graduate, yet I almost a papa. Nimble for a China for you now, you are saying what the master papa. When I know what to us, I'm not as a permanent, so to as a dear children, yes, now contact in your scanny infantry. Now, I don't create a so I don't create in your coin, but quite a minute to us on a day ye my. Kakraka Krana, and ye, my son. So, you are saying, what do I say? No one in Papa, to us to get Chima Musa, Sevilla, and among the contracts, then Kenya, and then another Kenya between the two was every man acquire more to an Edumasuna. You are saying, the other day, or the mark, I know how to work with Masu.